Wahine ba, ya mama kwa ba. Aja mo krase mu ko ho abrewa na mo pae no. Na abrewa se den. I mean, and I have the neighbor of Casa. The woman said, Madame, I did you. So I was swimming in the neighbor song and Sunday days. Didn't me from name the mom done. Oh, Nenu. Then, Oh, now when you hope baby Kakrama, me pa, aka, the Benjamin Park, you could be. Said I was the kind of yes, we did listen and I'm not the bass. So we have a media to say, I'm a Namukuno Embo. Now, Miss Moo did this and another more dear by. Say that Kumpa on the show one model. Again, a Mumba and Shima. Did he say, I dear Mopen or Sabaka? It's any I ever did intellectually. Yes, I will say, then now we be do has it. Essentially, now open. On the way mobile now, I done with for one of my say, do better at Rema. Would you say, I don't wish you had that corona as a damn you and done in the crowd, but I will do another woman who beats me and you said, I said, any giant sir. Suffer. You almost see The sample. Oh, where you miss the Casaka. Ablanti. Me wa Kennedy. Can a quiet swan. Ni first wear you and our can. And if one money dear. Miss Row. Somebody to me, I am be my and if one woman. Maybe Anka, that could be able to me about some years and I cried the amount of my hair. And I'm let me about to Edna. Tiwa, yin said dear. Oba fanyin said that croppet. And yet, and that do na and shiamu do no be shiamuno. And a day, eba, a that croppet. It is all my canessa. As I see a shawum. Na say ye no more can say. And nano cromo my ye bimpa and cat at the end of the can. You need when it tastes so. It's no, you ever funny, sir. You ever down must say. Na, when you never, you better must say. I said, when you mock see, I'm up a set more be shay pudding. That I must say. Ya jatum, and then no more. You ever found. Na me pamocho we na no ye sha se afiri na na etwa Tiwa bopon ko pentem na ye ti nkwale so ache ya botre nana no mbeye nana no na bi wo bae Ablanti e de we show wa wadwuma ma edne Tiwa o kansam nti o de o wet ma fa nan kra da kokra ye nka he Mu kura baje. Oh, baby manase. Ai, bo free ma, ne fa boss ye. Mukuru idie. Ahead pa. Ahead. We say mpesa wo de boss. Na, mi say de amesaba. Eh, she, obeba. Aka uma. Obeba. Wia the janem pese e deli kakra. Be dia woka. Wo die posim. Problem. So ye be ma ankasa. Oh. Hey. Me dem fiti ye be ma nyene o. Sa, esa wa oji. Obi onni mi bia no se me be ma. Me pese de oji ohudi no kranzo. No krapa. Ade. Enkomo wo ho. Oh. Enkomo wo ho. Yeti ane say, I say, me person me dey decide bitu. What you bisa? Me na ane say. Enka me person ka o kwa. Ka me no. Me person ka me di machi na me nemo. So what you chikwa? Baby amunko ya.
Na babusua nka yɛ wɔ ha na ɔyɛ ɔmoden. Abusua de sɛ abusua ɔmo wɔ hɔ afi. Ɛna sɛ de obi so kan. De abɛbɛtɔ bia ɛyɛ mproyem. Ukɔto sɛ apan ɛda nkate kwan ma. Ɛma ɔwura nhoma no. Ɔwɔ ne di. Ɔwɔ ne di. De abɛbɛtɔ bia ɛyɛ mproyem. Osa, ɛnte saa. Didi kan. Aha yi bi pie nyɛ sɛ bia. Yɛsɔle ya ne sɛ yɛnam. Biribi na deɛ nam. Ɛne yɛrehwɛ adeɛ. Ɛna deɛ aba bɛpie ase. Ti sɛ firi ha na sɛ yɛkɔ a yɛnsa yɛkyi nkɔfie koraa. Yɛsɛ yɛtɔ yɛ akɔntuo so. Ɛkɔpem sɛ yɛbɛhu ade koraa yɛ dɛ yɛhwehwɛ. Ade meti ase. Nanso nam dodo wɔ yɛnsa nkwan. Nti sɛ mo kɔhwehwɛ ade na medi mo akyi a sɛ nsɛ hwe metumi ne mo nyinaa akɔ ne akɔhwehwɛ ade. Osa ɛbɛ ne yɛ. So aka sɛ ɔde bi yi ne nyinaa no a ɛbɛwi ase me nipa bɔne ni. Nanso nokorɛ na meka kyerɛ wo. Aha yi bi pie yɛ no ɛyɛ deɛ yɛ kɔpɛ ɛna deɛ bi pie a. Enti mpa ya ɔsɛ wotu wosere nyinaa anasɛ mpa ya ɔsɛ ɔsere yɛ sɛ deɛ kɔɔ so wɔ dɛm no ɛdi nsunsuan so papa bɛba. Yɛfunu no a woka no ananom dɔdom no mama yɛfunu no bi. Na aka sɛ wodi akyi ɛsaa ne yɛkɔ baabi a yɛkɔ deɛ a baabi a yɛkɔ yɛkora yɛnim baabi a yɛkɔ ɛmu wa nso. Mesrɛ wo. Wosa m'ani akeka w'anim nanso sɛbio yɛntimi nyina nkra ne ho tete nkra ne. Baabi adu no. Sɛ meka sɛ medi wodi m'akyi akɔ baabi a yɛkɔ a ni ankasa mete menim baabi a mekɔ. Tomatina summer disu just ananima ya maduma nti me bɛyɛ hwɛ ni pɛdo aso yɛ nwene nam anokre nti me betuma yɛ hwɛ mo asɛ firi me nsa akɔ usa wonyi sujadi nsɛm me sɛ yɛka sujadi a me ne de me hyɛ sujadi ase ɛnyɛ na wote yɛ sɛ yɛka gyem sɛ nipa dodoɔ na anim sɛ woyɛ yi mɛde waka sisi ya ɛno deɛ manfo na ɛka ɛnyɛ me na sɛ yɛmfɛ deɛ yɛnhu yɛ yɛnka deɛ ne yɛnhu ne yɛdi ho adanse usa mesrɛ ɛbɛyɛ ama so bi tie deɛ meka no sen sɛ wode ɛbɛ ɛbɛyi ma no baabi adu no ɛyɛ nkankɔ na mepɛ deɛ wosrɛ me no ma yɛ ama wawie ɛsiane sɛ ɛkɔyɛ tintintin a usa ne bia na nkɔwie yi ɛmmerɛpam sɛ wosɛ mepa ha mepa ana meka no deɛ mekɔpɛ no me nsa ka wie a meba why timi sɛ ɔtem ase menya nkɔ yi deɛ sɛ mewɔ ha ma metadua yɛ wo deɛ afebɔɔ deɛ wosaa mentimi nhyɛ wo bɔ sɛ yɛ afebɔɔ nanso mewɔ ha deɛ metadua ɛkura wo deɛ Timidepem, why? Wow, dear. Mobile Freddy had the pound. You went to sound. Are they? Come on. Adam. Papa. If you book out there. No, madam. Must. So when? No, yeah. I feel na baby. Yeah. I want to see now. Your baby, ah. Okay. Now when she just him. Just yaba. We free her now, be. Mention. Sir. See, she na oko. What's papa? I didn't know today. One fine crabby enya. One catch your papa. Oh yeah, I know. Over men can't just say yes. See, I know. And you're in tem. Accommodate tea and in tem na medidivia. No, I can show be a good monamico. That's papa.
Dufi. Me ba o. Sa. Ah. Oni budi sign. Eche no aba why. Debi e asem hia pa o se ye kan wa asem sisi a. Eni sisi a. Me ni cha hemfi a me ko. Ade a o sai pa. Ede na o sai. Ne wo ye machine on Dufi. Hwe se wo yenko esa no so nko. Ye ko ba ye mu adodode wo nipa ye je so a. Wo nipa ba ko. Wachi adwe ahye wo nchen. Ana wo nko a na wo ne no. Na wo ne no. Na ne no. Osa nya adwe. Ha. E ho na adwe iti o. Adwe eti osa nchen. Na wa nko no lo nya bi ahye no. Nya na me ka say ye machine no. Me ni ko ya bra ya no me nya bi. Anwe no mre. Ana me ma me ko no na hima ho no. Ena ko kan ye. Ana hye me bo say ena me mbra. Abama wo ready mechi. Enti na me ko no. Ah, nti wo ko fre owura ne nako. Ene hwe Dufi jai. Yenko di mechi ne yenko osa ho. Ne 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 kokko. Nye nti adwe mfama. Owura na makoma akodi no. Atiabe. Ah, Dufi o se dey. Enti ase. Depi. Wenye odo asem o. Enya akoma asem. Botaye kro a eno nti yetu san. Se na nanom babuae, nyenya mema. Na yenya yefumu ade. Nyame adom ebi aba. Eno na wose omo adwen koso. Odo de emmoa omo mu bedi na ahewa ha. Afi na obedi wakoma achi. Ja owura, nyenko adwen. Yanko na ene wusu nya no na mienu kra na de aka ne asre na nanu eba no nehia nya odo eba no efuma de nehia nya odo na adu asema okay e wa himfo na ka se omo pe ma na omo yi ma na mo pe no ko no kwa nyi bi enti akwan ya fa so okwohye osa ho de me kwa menim hu bi waza se ntu de ebi kwa na me kokwa na makogu menim asem waza se ntu de mame owura de me se ebe yi ntu de mame ko fo owura na fosu age na aboso se ohima se na menya me de ubenya wode ne na mo saa na omo firi anko ubenya de sei ode ni sabuchi ai o ne menko ode me kola sa ebe fa anti anfa ne ekọ osaho ebe fa anfa ode yomate sana o kan mate ode koji owura na emom osade wo se ekọ no ne no kokko ne age age fi ne se ye pam ne kra free ho kra ye machi wate ode ni hia o yenkwe ode akoma na odo na makoma kodi no debi wo se wodwene yafuna obenya ho o akoma na do no omo di na oh be ma bu ni fie ni o Hi, come on. You know what happened? Dear, what you say? You know, be any as a maha. Uncle, until I'm doing about it. Oh, hi, come on. And then you read them. Oh, Mamma Tobo. I didn't know them by. Mamma, the Obaka to me, read them. I was saying, Wabby. What you mamma wants a penny. Oh, there's so and so by an secretary. I saw a crowd, mamma mentioned some crabby more. I say, why? Maybe I would if you dream. I never many. What have you many? Ye, so crow has saying it is Yamaba. Anna, what I say, yes, you mean, and I will be what if you dream, dear mammy. What do you say to me, sir? What do you say that me, Mabra? What if you dream? What do you say, Cray, my tree, and I remember when hear you? Your mamma, Yana called Pony, so mon coffin, and she and you. What is? And it is then also me who send you would not see the war, me, Amidiano. To where the manner, my uncle. So by now, I'm about to be at meeting. This work has obeyed me from Miss Adam Abbas. I sent him and come on and then would be. Now, Miss Mabby, I was so who's a baby, I would do what trouble. I'm not a my trouble. Trouble. What mean trouble? Mamma, Miniantia. Mamma, your Patricia, so you couldn't come your mamma, your billion, I may hear some of the was. Maybe Yabra. Now, woman, no, what I miss a zero crown, meeting me a warm. Me uncle. Maybe I will do it to me. Hey, I'm not your way. What's it? And me when me pon on me koda. Me was kaku.
sika kokko me yi bia ma wo sepe me ho a me yi bia ma na de akokro na de akobobra na akọ okro mu so ehu se wo so ba kro mu na wa moka wo de wo sika ko mfo ni ntutu mama ya no so no mo hwi ni wo me ye no se na wo ye wo sika ko iti ede ne di adanse se wo sika ko ade be ma me sam yes ama wa na se me no ko dem na se wo ye na me so me de ama de wo pese wo de me be de o me se wo sepe me wo ma me ho sepe me me so me de sika ko na be ma sika ko na da wa ye de ene ma mi hu wo sepe me wo ma me ho sepe me so me ma ho so ni me say you ban ho aye sekete na se ban no so mu ne ye koi nti ma mi hu wo ko na hu katakura ma se nti me ye wuram wo kura no ahwe mra ya no anu na me kwa wo ka se wo kwa se wo menye bia me wo so pa me tete pa mu wo se wo be ma wo tipi na me so me sita no de me enko sika kokko na mpese sika no de obehu na wede ka wede nso abenya sika why so tintawi wo se metimi abo yi sa yanko Mejoso. Nanaima, Pasho. Come on, when you maintain and buy. Nkomo na ni midi ye no. Ti u beje mo aye wa hu. Bashai. Du fie wada ama. Nkomo no. Enya de ade yi. Dishi ayowa. Ubie ni ho. Te se wo afran ya wugina hwe. Untimi ne dishi ye ni di ayowa baako. Tebi. Se eba ne sa na ye te se ni abo hwea. Ede na no ene nam ade hye kyensen mo. Tebi. Ese se sisa da. Se oni me se me ba fusu aye dishi. Na aso gina we ya afna edi ebe nti ena me ba de hye no na yowa awodidi mu no wa afna o pesa won so be didi mu bi na ni nyina be didi ayo abaako tebi ensi Nanaima. Ade wo besu This how patch say. De me patchra na machira we de me kan want Nanaima. No friend say me afna. Na ka we de hye asa we afna ye Nanaima say o kan say de oni me ndi yo. ade Nanaima ya nana yete. E na o share bo. Nanaima, it's a no to so kufo. E de touch your mafa. She braya. Yet you see her. Say a quack open member back room. Na and there, but die ye, Miss Minaso. Nanaima, monsieur. Oh, you understand? A quite a me to say home for some meal. O be a benyan for so near me. Nanaima, monsieur. But you say, Dakumpo. No, but when someone a better chair. Monsieur. And you know, one. Miss me young for so, monsieur. Now you come for me, and I'm a brother. Nanaima, monsieur. Ora. Ora. Oni dufie entum pasa. Onene nko. Nia enkomo bia woni wukodi no ne niwie ansa na waba. Ujia na waba. Kobra. Ne man pasa me das.
Jemu. Tobu a woda tobo nya bo. Na se akwai. Ah, Breko. Na Debio, na se akwai. Akwai. Ah, na botre. Na bre. What bre say? Misi ni bi. O say wo didi bi. Me akom di me. Tobu ase. Oh, wo de se na aduane kura maso ja no. Monu aduane ni wie. Ene wo de oni. Ene ye nkọ. Ye kwa ma obi abako ye be me aduane di. Na de o pese me hu so nyina. Esa. Deb. Wo de so mi mu ansa. O me wo yira me. Breko. Me se de na wo yi. Me be ma no fefem. See. Ma bre. Breko, go on and do. Aduane di obedi. Enso. Me ntimi nya ho de fa me ye aduane no. Che, wo ko ka ben kubra. Wo so wo fufu. O de fa to amo. O de ndi. Debi. Breko. Ah, wo ba ku ka se fa to amo hu ya so de awom. Me nya. O be so ye iro gidi ana. Me se me ni bio. Oh. Jai. Me so bedi. Hey. Breko. Jai. Ene medi wa ya. Ha. Me no wa. Hey. Mumlo. Yanko dem. Sorry. Bekodem. No come dia. Te yanka wo nya nya wo. Abaso. You know. Mama me die. Ade tsawo mura wani msa. Yo na me kasa ho no. Ura. Ade wo yile fili botaye nti anananom. Beti yegu pokesi ense. Yenko no. Wo asamba adu na mukre. Hwe kromasi aya ba be pie. Mimi gide se ekanananom hihye. Wa we ni twa se kroyi. Si ya mbe nyi mo mbai a hye omo nyi nsan a. Kro no bebo. Njindi se eka akwankyera nananom edi atokwa mu amaye se be hu asese gan. Ura, etu baby esebio. Ntimi twene ho a, nti oda ya no dwene. Ura, kafra. Wo ye nanaba. Nso wo se mesi mesi aduasa ka no krekere wo ne dadua yi. Ura, wo ya ayemfonso kese ma woni na ho. Na wo ya ayemfonso kese du baby a. Nti ade wo yile free di asi wo kurom ana. Wo yile free oye ne asi wo kurom. Ura. Ura. Chese, wo ba ye na dufudie nti. Wo ba bebe hu ma senkana ne bebu nti he da ho betiam ama ba awe ho. Wa ho. Wo be hu kana ne man kana ne. Nti wo yira firi butaye nti a, wo tisi pokesi ani mana. Ura. Na ka wo die senka bia kura yire be firi ne ho a. Nka wo die ni kwan so ma yire firi ho da. Esan se die suo ye kuro no. E bon koto bi mchani bia. Ebio. Inti chese wo ya kwa yo mua no. Sa unya masem abeye pa. Sa no unya masem abeye. Na ye kuro ho ma ne benye funti. Ni wuntimi nye masem. Nkasasa. Kroma se oba bi en ho ye fo a. Ya asem na aba. Na America no. Nananom na de ye ba hase. Nananom na tutu ya no mo de be pi hase. Kasa mfre ni masen ne kasa ne nkyerem.
Just a while, who say, Kusie, when you're for bedi, no more doing a woman, no cobony mom. Ah, ura. But I'm in control. Wouldn't be here, wouldn't it, papa? Say, what the baby, and just a won't funny money braswa. A better than I do what you are funny money brasso. Sabe John one any word now. One would yet one more who says some banana and Becayan, a young crane and on Becca said, be a been chanto. Bow. It's a buffon, I say. The air quite woeful now, or your bannintra. And Capa Bema. I keep young Caballades, yeah, you know, by Abrosa. Mamma, me walk at me, send me your banning here. Ora!